SOMPA TV na ya wani pama o na unu huarada ifisa kudie munsamo ubenya abrabo munsamo ubenya nyamsum munsam ubenya anijie munsam ubenya anyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosam ubenya SOMPA dibra ubenya ubenya nina ubenya SOMPA TV Yabana papini su SOMPA die Ema kejiapa Nonsia SOMPA 106.5 Adiache ebio se anopa nonsia kasiabwa Yabo no every SOMPA 106.5 Accra no Yadane nafe yankrabata wodwa atwapete wa magana ha yabo achire edemam kasiabwa free a ebefa SOMPA Yatana kasia ya wasante mantemu 93.1 Ayiko amayayiko wasante mantemu Anonsu ya 100.9 Wokwa Paris, France Abrachimemu Adam for Paradio FB, Takwa 101.1, Takrade 103.3, Tachimani Yadam 106.1, Sunyani 98.9, and Kwanza 90.7, and Afidoma 101.3, Decoda National Fair Tuning Radio no so, and when you know. Mada Romanti is Adam, Aya SOMPA FMO, Aya join you live, Facebook and YouTube no Aya SOMPA 106.5, and now some more dried banana cage as implemented. Nada Romanti, and Yabodina the boy de Baba some more, Sir Anopano Siacasia Bo, and somewhere debano near to Makotini be any. Kane on my photo some for Ken Oporia Tebusian 4. And woman do one sa eternity special prosecutors so opinion no 88 woman de share na fa hudie so. I for to Odehyieba this year. One more aje and san nyuma I wanted here e wo my Ghana emu. Yebeko epoye mantemu na omanfo bi a wo mko yese wo mko gia yarehwe enra. Womo ho kochire womo pa ya womo so akasa e de akira ban. New force movement at the krata abaya one more say womo bodyguard baako ye nam nsa so ma wo wura bi jaze na watwena wie ne mu wo bo ne bo ya ba bia no oda na no odin no won ma twunwura no asensen nyame ya adomu a wochena na bi sin social no ehase subi mrahye bedwani aya wonwade bi ehu amanebo e wo kase boy emu abeka were mo ni abore nyina bada Nana Kajasi complement na daworomenti asonfo benu yatena se ebekenkan semi wo so penadoa plywood de bodanso ana cement ane chase enchanse awodoa ne nyina no Nana Kajasi daworomenti onsabaka no waka dodo mo kumasa na nkran ne branches no ewo secure sanitary pad nie mobile ye ema ho atowa mo sanse eye sanitary pad papa Enshioto, Enshianto betimi ashatare fita na de na montenso enmeko we ne nkaye bia brepam yabeka wan mo sempade akere na edomabo ye chidom na asonfo benu yatena se akenkan semi akosua ajewa akwade boaten animedi mene ADWOA ASARE Afei ebusuanfo kasiebono enchiremu ankasa enie ebusuan ya womode hye ene kane fotosanfo Ken Oforiata ene etnetne womonsa ebo office of the special prosecutor ya owura kisie jabe ne dasa asoe no anosobo ese opanyin no edi ne dibre ya wo no etietia womode hye no ne fa hodie so ewo nhwehwemu a ekoso fa ne nsem no eho enti animanim ya ebusuan no se Interpol red notice ya enam
opanyi ensa so ya sesi a wɔn de hye no akwakodi nsensem mu no enumenu ya wɔn entwe sa Interpol red notice no ensensen na ye kasei abusua no wɔn de enkrata ya eno eya de srede akodan National Central Bureau NFA Commission for Control of Interpol Files ya wɔn pese sa notice no empenifo etwesensan enumenu ya wɔn se as a special prosecutor ankasa hyeda ena wafa kwati kwan bi so ewurawura baabi ena ne dibra wakita no nso no wɔde akwaje warrant ya sa warrant no February ni da na etoso eduba ku date ena na eda so a wɔn eche so opanyi kenoforiata wabra na oye omeisuafo no wɔnam ne dibra so amasika bi afa ne nsase a wɔn wankasa ni ibotom ena sa sika no akwakogu na abusua no se enkrata bia nhyeda eni ho ya echechem so opanyi no etu na mo bi ete sa agise de na ewo warrant ni mu a wɔn ede baaye no na afei nso so wɔn se warrant ne kura no ekwan a wɔn fa so ekɔgye sa warrant no court nkrata ya aba no ase emu nhyeda na hɔ saa emfa ma abusua no na abusua no etenete wɔn sa ɛwɔ asoɛ no so sɛ as a special prosecutor so person wɔ fa advantage ɛwɔ nsɛmtwɛfo a ɛwɔ ɔman mu ɛne asima baako sima mienu no wa friend nsɛmtwɛfo hyia mu na wɔ kasa ɛde nsɛm ɛto hɔ anansɛm mu kura wɔ se deɛ yɛ wɔn abufu yɛ wɔn ahyi ekura ne sɛ wɔn se special prosecutor sɛ wɔn de hye no wo dwane mra ya wɔn declare no fugitive of the law eno no wɔn se eka sɛn enti enimenu ya wɔn se sansam no a ekoso no wɔn pɛsɛ etuotwa na wɔn se nkrata bi akɔpie mu ɛwɔ court a nyame ya dom anka June ne de etoso edunwɔtwe ɛne wɔn bɛkɔ akɔtena sansam no ho woyɛ no so free hɔ kora special prosecutor amfa ni die amma sa court nsɛm no wɔnam no wɔyɛ no wɔpɛ wɔn de hye no kora san basɛ wɔbɛyɛ video call na nkyechemu bia wɔ hɔ no mu a wɔde ama special prosecutor so opanyino se da wɔhia kenoforiata hunamani ani mojani wɔn se saa nneɛma no ɛkɔ so nyina no ɛyade bia entwe yie kura ɛwɔ wɔn afa enti wɔn de wɔn asɛm yɛ baako pɛ sɛ wɔn de nkrata akɔdan Interpol wɔn control of Interpol files asɔyɛ hɔ no sɛ enimenu ya wɔn hwɛ na wɔn redraw saa red notice na wɔn de ato wɔn de hyɛ no etiri so Accra High Court akwasetena ama Ora ya wanya finsha na duonum enum Theophilus Thompson court no atro se won call remand na abrantie yi ya ka ne ho asem ya na so owura yi warrior NPP sympathizer ya mebosum da tan to so aduonu enso ni mu na wonum ekirem se ebra ye companyfo akofa NPP amanyoko ni chichine ne o wasante mantamu ye Bernard Anchibo asia ko ye bodmane se chama wontumi ko worma so ye na wototo na no efa na fuma godie ene sika bia omsusuo se ahwere Ghana enam ne nsaso no NPP achichafo no bi akobo dompem awo yekofo akache enam sa owura no ane nipa bi no ensaso ade won nsa akeka nsɛmtwerɛni bi efra no Latif Idrisua na enam rakwa sokora wose enam so ama June busumi ni mu no ne da na to so enwotwe ana Ghana Police Service ade krata epiedwa na won mo kyerɛ mo sɛ owura wanya mfinsha no aduonum enum Theophilus Thompson no won nsa akwakoso ne mu sanse nei ensɛmtwerɛfo aduruma bi a yɛyɛ won man akaka de atete wɔn ɛbro wɔn ma binom kyi nana no wɔn sia dro no yade a ɛyɛ adɔso enti wɔn man fa sa akonya no so na wɔn man twea branche na so a ɛbɛkɔ akɔyɛ wɔn na afei wɔkyena bi no na bi mu de nsɛmtwerɛfo anim ɛkɔ akɔyɛ fam na ɛbra kɔto no ɛkɔ asetena ɛnoada na wɔn mo tena asɛm no so no ɛna owura ya ne din ɛne Theophilus Thompson ne mra nimfoɔ ɛsɔde yɛ ya nanka wɔn mo sere kɔto sɛ abranche no anka so wɔnyɛ obi a Sabia wo hwa no abaka sabia wo hu no na kyira kwan eba yira ewo ma Ghana mu na wono ankasa kura abo ne sesen ewo mayi mu a wo hwehwe no a wo mra kura enam suntini nka kwato no ma ne bill nanka won fa nkɔ ne nabusua enkododo wo mu ofie enam so ama ban kɔdo boni a wo gyina mu enso ade tudwa kyerɛ sɛ dabi sani asɛm no ankasa ne bobre ne tabia setie no sɛ kwaba sɛ won mu gyina so sɛ enene kyerɛ ya no wo mo owura ne belia na entwa yie ekwaba ne so a emwa ema hwehwemu a won pese won dom wo kosi ase no entumi ewie mu die nam so nti no won pese rekɔto no pa se kɔto no ma ne ntwirim kakra no won remand na nyame ye dom hwehwemu a aba kɔdo boni wo pese woyɛ ade fa asɛmi ho no won so atumi ayɛ nsa enam so ama kɔto no wagye atum a kyerɛ sɛ owura ne din Theophilus Thompson ya wonya mfinsha no aduanum numu a won so suo sɛ abranche efran sɛ Latif Idrisu ya woyɛ nsamtwerɛni wo ma Ghana mu won de won
sakeka no me bosom na to so aduonu enso no won ko remand na nyame ya domu a June bosom na to so edu nwotwe asem kroya won no court basanso afre na de onim de fa won no waba be kirem sansa ahyase no kra no de kodu pon no wowura no kira se asem no nyade a wodifo wo kwan bia eso na ebro na asenie no koso no NPP mpanyimfo bi akoi ya national organizer adema NPP amanyoko no yewura Henry Nana Boache Nana B ene national youth organizer na won nyina da wo hobia wo de wo machitaye ekomaye na so nyina mu no court ne se nyame ya domu a June bosom ne da to so edu nwotwe na asemi obesa free Yanko apomden ensemo na Eastern Regional Hospital ye no ewo kofodua ne yekwa kopie ayarefo a wo mko yese wo mko akogya yarehwe ene wo mde adesrede eto aban anim se wonhwe na animanim ya anesefo ne apomden adwumayefo a wo mate atua sanse aban empese wo beye de wo mhwehwe amomo no wo mhwe no wo ntena senkonyasie bi na esese ba mu a wo nka sa asem no na afei no akoma nyina emra fom no wo ntimi nkonko ye adwuma sanse abaye a wo mate atua yarefo ene wo mo ho akire wo mo ye kire se ukopiem wa ya sabia ho no mo a bia ya ye hye aso ene ani OPD services ba bia wokwa enyade se wo benya adwumayini bi wo ho nom na wa ba be hyew na nurse na sam ne ye di wo nkomo bebre ya wo mo echemu safimpi no ene aduonu nan no wo mo ne aban no ekọ enhyehye bi ya sa conditions of service no wo mo se aban no ana wo ho no mo a wo mo kọ sa conditions of service terms no enye sa aban kro no ana wo ho de nanso no na entiasie nyina wie mu die yanka sese sa abrei wo mo de san hyehye ne ya adwuma na ye peja adwumayefo no wo maketua mu akande awodo ya wo mo hia wo mo de be ya adwuma no so ye de be mo mo na bibia ye jojo nso bepem ne asa aban na twe ne na krom ha nso de wo mo kire sa patapapieto ye de mra na wuro enti na sese wo mo hwe na wo mo ka bibi e de kire aban no na bibia etumi ekonkan emiye kasa ekura enano bosomi ni da na etoso enan National Labour Commission for koye se wo mo koje injunction na wo mo de akwakoto strike no so nso amfoi ama ye kasa yi adwumayefo no still no a wo mo da so wo ho no mo a enya de se wo mo ye adwuma enti nura ewo Eastern Regional Hospital ekofodua no wo mo koye se wo mo kwakogya yarehwe ni bi ene so mpaka se kasae Pacho me banani me ba ye so mo ko strike nti ye nkofi ye sro mo so mo ntwen kakra omo ye omo mbra adwuma na omo ebe adwuma na we oba ye nti obesote bibia ma wo ti anka omo mbra no mbabuan ma so inside no ewo ho ana emureme so emureme san deep na fede meti pai me ana ene me yese me ba no nti me ba ona was member ENT me ba no me bien so obi eni o nti we ageme sako a on yehwe mama actually me say member ENT enso me no even me implement ENT meti ANC nti me call no na wo chere me say wrong direction to member ENT and I feel me share na me be hu ENT no so me ba na o me bien so obi eni o it's rather sad that on a Monday like this Enti wei eyo manfo bi a wo mo ekogye yarehwe ewo poemantemu ayasabia ewo kofodua enu achi New Job in South Penyina wo chrochro edema Ghana Registered Nurses and Midwives Association Ora Abraham Achre enso editu dwan wo chese atuate no enye se eye wo mo de so metu anamo bi etesa na enso ehu akohia se de be ya aban no ebeye de wo mo hwehwe amomu We are not happy as an association to embark on a strike action because we ourselves, we are patients. Because even though I'm a healthcare giver, in the next minute when I go home, I can be brought back to the hospital as a patient. But it has gotten to a stage whereby most of our conditions of service, you can imagine, full 1 year, we have our conditions of service lying down. And then government is refusing to what? Ene ya yekoti esesie yi Abraham Achre wono ene ye New Job in South Mensi no chrochro for Emma Anesifo nkabumkum
Awodia foto akwadia mayonuanom a won mo gentete se wo mo so eba besua sananyuma e wo magana emu mature technical vocational education and training TVET ye wo magana emu na wo run din ene Roxen Sian wo ye mechanical engineer na panyipa de se foto no ema ya wo tro se sananyuma de ye pa se wo be kire sananyuma no a kire wade pa sanse eno nko ane ade a wusua sabi obi ntumi magimfiri wonsam ana obi ntumi mepawa dwene na wonsam nkase ade na wosua no wo babaje ade afiri wonom nam so nti no ye nuanom a wo so agentete awonsa no nwuma muo no wo mu hunu wo se wo so ka Ghana fo ho wo so aka ho bi na so sanse nei si eni tibofo ho ana wo mo pamade a hwan na kwaba no se wonyantoma wore kwa koma obi se wonyan wadwuma emfa ema no wapanyipa ni amane boni Eric Anan na etwetwensa enkomoyi man, we never got a vocation by say, Wabon school and job, and I open the the technicality and if we see a country, and maybe a bay from Sanajuma Mama, you pay China, Japan, and Sanajuma Bia, Timothy will be a fan of this serious. Why don't you feel proud? Me and no a chassis man, because a Japan nation or Hanmarka, me come into the Polytechnic, the investing and Commando. And see, what I say, Omombra one thing, they should be proud of whatever you are doing and whatever school. I was away a mechanical engineer. Ora Roxen Sian no na what you know ana Brewer Technical Institute or Student Association 2003 year group no president ya wadano ora Obed Esiedu and so far sakwanya no so what your futu etwa so say Hana yenya entity ye school assessment after JSS hana best start and then me gina hana bitimi ejuma bia e foundation ni benya no hana and I met me e dey do bia nti say omo boy na etumi edu anim eni kwan se da ye chima school ye kakra o ebenya bia no o se de bebo school na school ni free baby o nti eno ho na ye kan ho bo ma tumi be ye ni akọ school e bebo ase no 50 years ni bebre ye wona wa ya de fo wo do anim nti so betumi aka ho bo na wa bo school ya se de nkofo aye won school ahodo na yeso ye Afei Mr. Riza Akofa vice principal at the Brewer Technical Institute. One also for Sakwanya so dia de so dia tudwa e kire se radio ma ba nsa no wo ma wo mu nkokwa sanse wo mu wo anuoma wodo bi a ha wo mu a san campaign for dom aboa wo mu ye ma wo mu akom so wo mani ebeje ho. Additional classrooms, dormitories, staff bungalows, a bigger dining facility. And I think here overhead bridge, which is school na Sisiano, Ayakasi. The school for the Debia, so Mukodia, crossing to the Central Campus where the dining hall is. It's a overhead bridge, a bebwa, and a school, so you be beyond your fence, you be your fence wall. Yeah, good in a stress of Ombaya Bafo, then a bay school progress, a bay in on behalf of the government board. Yes, will be our baby one year to have a short courses, so to have a full time. Mr. Riza Akofa one of your vice principal at the Brewer Technical Institute and yet say at the Sradiation Con what they are company for anymore. Nana Kaja second implemented an opponent Siakasiabo and Abusia to Apeti Magana Fana Babia. Amanaya was sumu dana fe wakwada home now watch me at TB. So what baby papa obenya dance yemunio pa and I do the board dance watchers and Chima Baba tour na and say and Renachi and Pompono. Nana Kaja second implemented one uncle one chair on your power. Na se wo jani mu a baby abekọ bia wo betwa nkoso sanse wo se wo pena na do papa plywood na building wire cement iron rods roofing sheet echa se adansie wo nioma efre na hyase kwapem na wiye de na na kaja se complemented nko na abinimu wo bema nioma ye correct na no de no enam se ye papa nti wo sa de ko jawo sa de ka ho enti wato nioma pa ade efre na kaja sin chenye no na wo sa de asoa de aguka mu de ma wo mpewe na apade wasi wo sika na nso ere na metena se na monyan hyehye emfanfa wo betua ne kakra kwose se wo betua kade awie na baso body a wagye awo ma Ghana mu no yakase yeka ade be chia san kwa akra kuma se ne branches no ebusu se cha anasa bibia ne afrey 0204 345 040 0204 345 040 na anampanyufo ani enkomo secure sanitary pad ni
ɛdin yɛ secure sanitary pad ɔbae ɛwɔ sadane dan nyinaa no wo baayɛ no timi wie mu die na ɔbaa bi anso wo bɛyɛ ɔbaa mua na wo nkɔyɛ ɔbaa kwata na hafo a ɛyɛ secure sanitary pad ɛna wo hia bra wo bra no aso sɛ wo tumi de bɛbɔ ho ban na afei wo de asiesie ho yɛsiesie mu akomako dumienu na ɛyɛ papa na ɛyɛ kamanti ɛbusu sɛ ɛkya mampanyini free sanitary pad ya na sɛ ya nkyɛ koraa wɔde kwakwakyɛ school fo nkɔda no secure sanitary pad ka ho bi sanse ɛyɛ papa ɛbɛboa nkɔda na bra wɔn mensese no aduru soɔ na afei so koraa mpo no wɔn bra no wɔn mo yɛ enti ɛkwaba no saa no a ɛmpepe mfa no leakage bia sɛ akɔda na duru kwasi ada saa no na wɔn mo kɔ asɔre wɔn ahyɛ fitaa no wo hyɛ fitaa secure sanitary pad nti ɛbɔ ho ba de free leakage ho wɔn power na apɛdeɛ yi wɔsɛ quality shops a wɔdom supermarket ɛne online shops wokɔ a wɔsɛ wɔpɛ secure sanitary pad ɛno nko ana yagye atomu enwako wei ana wanma dom aso ya senia nana ka gye sika kilometer na dawro ma na kase boyi yɛda ne akyerɛtia ma yɛda yɛ ho tawo yɛba kase bɔ na akachi no yɛde bɛto so Kweku, minim so why she. Me cry man nane. Now so ebony show one basso. Malehon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but as a condom. Point homeopathy clinic Ghana had the obi anim sɛ yɛ prostate na baby omutimi yɛ screening ɛma hu ne yie etu ase a na ɛyɛ endpoint homeopathy clinic anase ɛyɛ kidney ɛyɛ liver problem wo fa baby ɛna adwodwo na de ɛfa ne premature ejaculation no a bɛɛma bi a wo ne wodɔfo akwakosia asa wo di ne ho agorɔ asa wo to ntɛ ɛne yɛ bra endpoint homeopathy clinic na yɛ moa wo ɛma ne mɛma mo pa wo ɛyɛ endpoint homeopathy clinic wo mo da mu fua yare bia infections bi na wo hɔ anase bia wo hwɛ wo fa baby na adwodwo kidney problem prostate deɛ ɛyɛ endpoint homeopathy clinic ahenema kokobe kumase baako wɔ hɔ ɛbɛn angel educational complex no ɛna akra hanso so deɛ wɔn mo gyina mu ankasa ɛwɔ spintex bɛbrɛ friend share signboard no wuduro na obusa sa wo pɛ endpoint homeopathy clinic a obia ɛbɛkyerɛw frɛ endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛna 0274234321 endpoint homeopathy clinic a wɔn mo dɛm fua medo edura no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima me nya homka senti na ye bokoi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei me no nso a enwunu anase de ehia me se mfimfim me biem na wo hwese me se ayefita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me do shimisi enti na wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ni de ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham oh yes enu kretrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy munde dinam se menya foreign call hello papa what do be ani o se me feel London eko US o na no kra wo kura fra me bo mamania na papa mo ho te sei awurade aduma haboko na ko jejesi eko
sempene mu de woton adansi ho niam no so wo hye ho de oh wo hye ho akoba mesi wo bodwuma kura sere kane no a na wodru US won so manfo bondin sa na eh papa US hakura de na no kojojesi company limited agi ba bia wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada eba adansi ho niam de a obia se na kojojesi company limited na matese wo bi depo kesie bi e wo kasoa e ho na wo bia koto adansi ho niam na eye no kura papa oh eye no kura pa a police station in Chenhua eh akoba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensa mua e na obi an foforo yawo ba ko abu akwase paase kumase e ba ko so pokua se nkran ha obi ase na kodwogesi eye bemaba e wadansi mu wato cement iron rods banding wires and adua plywood and just said about that so to say bibia e de hye adansi ase de ko wie depo no nyina so eye tufo bo wudu ka mu a wodu kodwa free akra wuyi kasoa depo ele pokua se de no kra to nchen a wasa wobu akoteman tantra hill iron city amanfrom wasa bie depo kese so e wo koshiman kumase sepase depo no kra da nchen a ebisu magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edwesu akra road femesa opposite alaji selia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrum. Numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kojesi Company Limited. Hey, a Kuaba Simple First Clinic, yes, Siatica expert. Siatica no, or nurse never to us and if I was slim, never on Nasia, Bessia Siacono. Say, won't teach him and no any friend Siatica. Now, it's me boo or to us say, Cow say, Dre, with slim, would you be a enye? Nanona 21st Clinic by a Juma Power. Yinti abasobo imagine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gi 21st clinic nkwa wo mu die bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho e yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no e ye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wo mu ho enkran ha sese ye wo tantra hill runabout so ufi enkran eba ye wo wonsa nifa so ufra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so eho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic still wo me ye sciatica expert. TV Emma Aketiapa Emma Ketuapa ampa yedamwase semonya daje amia dan ye ho akwaba yeto akase bono eso mrase bedwani ye ogina mu edemo manfo wosu bi na bato mpeso so e wasantemantem ye lawyer Kofi Obiri ye boa opanyin no ahyebo se adesuafo anyame ya adom a ekina wo mokwa kwotena se no matwe obi sinsohwe ne bi woni mpeso ano eso no wo obetimi abo ho modin na ubenya single grade edi apie mu no obeso wasene e wadesua kwa so na waboa ntichu kra ne wo mu a efie enhyeda enye no na dwumadie tie wabi ekoso wo Adum Presbyterian School ya owura yi ede mathematical set beye empem miensa ne echire ekoche wo mu a wo mu betro ensohwe no ochina na wabra wane sompa kase etwetwe nkomo no ene wo se wedie eye nkuranhye ene wo hye wo mu sede beye a wo mu ko exam hall ho no mu a wo mu benya hotoso se wo mu MP kura na aba be hye wo mu nkuran se dia ene nyade a wo mu sura chi kura ye die na emaburu no so wo ne ye daache na ho be hia se be motivate wo mu me service predators am ejina money mu e school ti na me jina nti ade bia first school ho no ntoto nas nti me ma no ba be hye wo mu nkran omu hye mani monyam omu akyerɛkyerɛfo so omu hye wo mani monyam masa assure nkola no se obi bia wo deprive family se otumi bone ho modern a meboa se a school no aye free but niema bi wo ho a enye free meboa na biso maso masno na ba bia lawyer Kofi Obiri yeboa ene yesu bi mrase bedwani ne ene ekotie na ono na no siye no ene Kumasi Metro Education Director Ora David Oponso ya wo gina desuafo na nemu eje nioma no eda opanyin no ase na fe se watimi tu na mo bia etisa wo se ebeboa pa amankoda no so wo mo so hwe no aye easy beka se
enya de mu bia nso ade a ehu hia ye pa ene bebo ankwala na ma so mo ye maths omo ye science creative arts any career technology na betumi abo o ma pass ye ya ko schools bebre a ewo subi constituency ha ya kwa mankwatia ya ko ni wa makom ene ya ba president DHS ha ene ya chiche dia ma wo mo nti ye bede na CP na ya sɛ nkwada ne sɛ omuma saade a MP aye no enhye omun kran eni ekotie ye eye Owura David Opon ono na Ekumasi Metro Education Director. New Force Movement woman so ade aba ya kuo ya rachada ene die ne mu sa frankatuni woman fo baka ya fempem ye no ane atunu nan abato ya kwato ya no rachada na gina mu ya na wo hwe senka obedi nkonim no aba ya mampanyini ewo maga na emu na wotwe na wie ye no asembisi ewa sante mantamu ebra chada ebo moden na eyada sebro sebonsu ya wotoso mienu a asante mamponyene wanya ne ba bi kro wokọ ya se ja wokọ akodo abusua na wode ne die twato akwa na ewie kire ne bodyguard ya wodi na chie akwa pem wo bi pem trofo pa bra wo wura ne ye na dwene se wokọ akoso chada emuo no ama ne fancy na asamre ba ye se ne nsam trofo se bi show muo na wo mo huro no na nya asam keto ama e kire se new force kura no a na yenim se woden sakra papa bi aba o ma Ghana mu no wono kora ne bodyguard asase ye se ye wono anya president ene na wo be ye president de am sa agesa Ghana no wo bi ada ne fom enti asam ne ba ye no new force movement edi kan de krata epiedwa ya wo mo de chaw pakese pa ede ma Ghana man titiri no owura no a ye bo ne kokoso kofie ko wusa no esra se wo mo srada de asie bia wo mo mfa nche ne mo asem no wo mo so ye mu hwehwemu adom sukọ anya de a ebepem wo no na akawu bi ama wode krata apiedwa ya chochofo panyi Owura Charles Yomekpe na ne nsa ahyase ya wo mu kyeremu se sane won mo kaye na wo mo de kan ahya Ghana fo ano ho ba sa samle won bedom sukọ akwakosi ase no bodyguard ya enam ne nsa so na wakopem Owura no a nyamenku a ankotehwe ya ebia anko ansore biemu no sa bodyguard no wo mahunu no na wo mahunu no a na wode asotwe kese na akode ama no se nei won matwene dibre no asensen se bodyguard ya efiri na de kuro ya Owura ya ne din ane e champon no wo mo kire se won matwene no asensen kosese wono abenya nuhu soronko na new force movement wo mo ankasa hunu sa asotwe a wo mo de Owura no afedie edimu asoni na aye Ghana fonso ani so anya sapa ne nyade ombama no kwan mana babedi ne dwuma se bodyguard ede ama ye rachada ebiem na enam so nti wo mo de na ase soronko pa asanso atato de ama Ghana fo se wo mo da ase sa asem o ti se ye no eba ye wo mampupu omuti na won manfa nse o mu sabio ama won hwene ewa kire na mbomu no wo mo yi mpanyimfa so tire ma ho videos epie monten so a wo mo so agina so etu na mo a etiseye yenko obi man so na Kenya aprosi adwumekuo no wo mo ahyenhwehwemu bi ase afa ekwanya abrantie bi ya wo mo deteni no wo police station no wo to nanom wonse do na so bo wo mo de bo Owura ne se wakoka obi ho asem a enye nokore ye kiremu se Owura ya wato nanom wonse do ye frɛ no Albert 1 na wo mo kire no wabra no wa posti ade bi ewo X kane Twitter eso ya eno no biaya ye kochire no wo mo se kwansima beye ahasan aduonum edi free capital town ho eye Nairobi na wono ankasa ne papa Mesha Kopio wono ne cheche nsem ni mu ede kire nsem twofo ensem no nkire mu no eba ye no na ede di pefe se wabra wo mbe kire abrantie no se wakoka obi ho asem bone no wo mo editeni no na wode ne ti ekoball wall ewo sell honom eno ne nam so ma moja enyunugu ni timu a wom di no duru ayasabia no na adokita fo chese Owura no eyade a wato nanom ewo ensiedo ensemi beto monteno Amnesty International ya eno no eye adwumaku ba ko ebo manfo fa hodi a wom di mu akotene pa ne nkrabata ewo Kenya wom di tu dwese Owura no na wo ye cheche ni esan eye blogger na ekwanya wofa so wuye no emu owuram kakra ewom se aprosifo di kan de betu emonten se ase attempted suicide ono ankasa na ye se wobeje ne nkwa ede afiri ne ho nsem nanso wom se se ne nioma esifa koye no na wom hunu se ebia na obi etai saa ewuo no achinti ye kasa ide Amnesty International fo anya din ya enya sem kuma wom ka che aprosifo a ewo Kenya se wom manhwehwemu enkoso na nokore wa asem no ankasa mu no emra emedeja
Nana Kaja se campaign metarakasia bo ana busuya wasogoso ya wotie no anado papa fie plywood cement iron rods ne nchana abenya de free anu achi ne secure sanitary pad wano so aboye chi dom ema end point homeopathic clinic say brana so ye nabaje ayarehwe ani ayaresa papa afafri wonom awomu nsem prostate na premature ejaculation ana wo kidney liver ana nwaka end point homeopathic clinic nko na kwa ubenya ayarehwe fra 0244 867068 0244 867068 ana somewhere debra wono de adu makotino bi eni Owura Ken Oforiata abusua se wo mani nye kwan a Office of the Special Prosecutor ede wo mode hye no enam so sanso ana new force movement anso de aba se wo mo bodyguard your friend se adu a champon watwe no asensen eyade de pefe ese apomdi adwuma yefo ni tutu ni anesefo no wo mo strike a wo mo akono ha wo manfo apomudin pa Sompa 93.1 Awa Santeman Tenkopo Kumase Ayiko 100.9 Atanfo Paradio Paris France Abuchime Mutakwa 101.1 Takwa de 103.3 Tachimani ya 106.1 Sunyani ya 98.9 Nkranza 90.7 Enatoma 101.3 Decoder Tuning Radio Facebook Nyinani ya Dem Sompa 106.5 AKOSUA ADWOA ASARE Enmity Mene ADWOA ASARE abusuafo ye dane ye hu tew na Ghana Today de obonkrata hodo ya abano ye de atoa muso Ego fia. Hey, brand new. No, I didn't tell us a win. The friend of